Where is the shoe? Mpaboa no wɔ he? Mpaboa no wɔ he? Mpaboa no wɔ he? It is under the bed. Ɛhyɛ mpa n'ase. Ɛhyɛ mpa n'ase. Ɛhyɛ mpa n'ase. The shoe is under the bed. Mpaboa no hyɛ mpa n'ase. Mpaboa no hyɛ mpa n'ase. Mpaboa no hyɛ mpa n'ase. Where is the cup? Kuruwa no wɔ he? Kuruwa no wɔ he? Kuruwa no wɔ he? It is on the dining table. Esi didi pono no so. Esi didi pono no so. Esi didi pono no so. The cup is on the dining table. Kuruwa no si didi pono no so. Kuruwa no si didi pono no so. Kuruwa no si didi pono no so. Where is the bread? Paano no wɔ he? Paano no wɔ he? Paano no wɔ he? It is in the oven. Ɛhyɛ fono no mu. Ɛhyɛ fono no mu. Ɛhyɛ fono no mu. The bread is in the oven. Paano no hyɛ fono no mu. Paano no hyɛ fono no mu. Paano no hyɛ fono no mu. Where is the food? Aduane no wɔ he? Aduane no wɔ he? Aduane no wɔ he? It is on the fire. Esi gya no so. Esi gya no so. Esi gya no so. The food is on the fire. Aduane no si gya no so. Aduane no si gya no so. Aduane no si gya no so. Where is the key? Safoa no wɔ he? Safoa no wɔ he? Safoa no wɔ he? It is on the bed. Ɛda mpa no so. Ɛda mpa no so. Ɛda mpa no so. The key is on the bed. Safoa no da mpa no so. Safoa no da mpa no so. Safoa no da mpa no so. Where is the broom? Praeɛ no wɔ he? Praeɛ no wɔ he? Praeɛ no wɔ he? It is behind the door. Ɛkyerɛ pono n'akyi. Ɛkyerɛ pono n'akyi. Ɛkyerɛ pono n'akyi. The broom is behind the door. Praeɛ no kyerɛ pono n'akyi. Praeɛ no kyerɛ pono n'akyi. Praeɛ no kyerɛ pono n'akyi. Where is the drink? Nsa no wɔ he? Nsa no wɔ he? Nsa no wɔ he? It is in the fridge. Ɛhyɛ fridge no mu. Ɛhyɛ fridge no mu.
Ɛhyɛ fridge no mu. The drink is in the fridge. Nsa no hyɛ fridge no mu. Nsa no hyɛ fridge no mu. Nsa no hyɛ fridge no mu. Where is your father? Wo papa wɔ he? Wo papa wɔ he? Wo papa wɔ he? He is in the room. Ɔwɔ dɛm. Ɔwɔ dɛm. Ɔwɔ dɛm. My father is in the room. Me papa wɔ dɛm. Me papa wɔ dɛm. Me papa wɔ dɛm. Where is your mother? Wo maame wɔ he? Wo maame wɔ he? Wo maame wɔ he? She is in the bathroom. Ɔwɔ adwaeɛ. Ɔwɔ adwaeɛ. Ɔwɔ adwaeɛ. My mother is in the bathroom. Me maame wɔ adwaeɛ. Me maame wɔ adwaeɛ. Me maame wɔ adwaeɛ. Where is the dog? Kraman no wɔ he? Kraman no wɔ he? Kraman no wɔ he? He is outside. Ɔwɔ abɔnten. Ɔwɔ abɔnten. Ɔwɔ abɔnten. The dog is outside. Kraman no wɔ abɔnten. Kraman no wɔ abɔnten. Kraman no wɔ abɔnten. Where is the shirt? Or where is the dress? Ataadeɛ no wɔ he? Ataadeɛ no wɔ he? Ataadeɛ no wɔ he? It is on the dry line. Ɛsɛn ahoma no so. Ɛsɛn ahoma no so. Ɛsɛn ahoma no so. The shirt or the dress is on the dry line. Ataadeɛ no sɛn ahoma no so. Ataadeɛ no sɛn ahoma no so. Ataadeɛ no sɛn ahoma no so. Where is the book? Nwoma no wɔ he? Nwoma no wɔ he? Nwoma no wɔ he? It is in the box. Ɛwɔ adaka no mu. Ɛwɔ adaka no mu. Ɛwɔ adaka no mu. The book is in the box. Nwoma no wɔ adaka no mu. Nwoma no wɔ adaka no mu. Nwoma no wɔ adaka no mu. Where is the school? Sukuu no wɔ he? Sukuu no wɔ he? Sukuu no wɔ he? It is in Accra. Ɛwɔ Nkran. Ɛwɔ Nkran. Ɛwɔ Nkran. The school is in Accra. Sukuu no wɔ Nkran. Sukuu no wɔ Nkran. Sukuu no wɔ Nkran. Where is the tree? Dua no si he?
Dua no si he. Dua no si he. It is behind the building. Esi dan n'ekyi. Esi dan n'ekyi. Esi dan n'ekyi. The tree is behind the building. Dua no si dan n'ekyi. Dua no si dan n'ekyi. Dua no si dan n'ekyi. Where is the money? Sika no wɔ he? Sika no wɔ he? Sika no wɔ he? It is in my pocket. Ɛhyɛ me bɔtɔm. Ɛhyɛ me bɔtɔm. Ɛhyɛ me bɔtɔm. The money is in my pocket. Sika no hyɛ me bɔtɔm. Sika no hyɛ me bɔtɔm. Sika no hyɛ me bɔtɔm. Where is the chair? Akonnwa no wɔ he? Akonnwa no wɔ he? Akonnwa no wɔ he? It is in front of me. Esi m'anim. Esi m'anim. Esi m'anim. The chair is in front of me. Akonnwa no si m'anim. Akonnwa no si m'anim. Akonnwa no si m'anim. Where is the ball? Ball no wɔ he? Ball no wɔ he? Ball no wɔ he? It is beside me. Ɛda me nkyɛn. Ɛda me nkyɛn. Ɛda me nkyɛn. The ball is beside me. Ball no da me nkyɛn. Ball no da me nkyɛn. Ball no da me nkyɛn. Where is your friend? Wadamfo no wɔ he? Wadamfo no wɔ he? Wadamfo no wɔ he? He is at home. Ɔwɔ fie. Ɔwɔ fie. Ɔwɔ fie. My friend is at home. Madamfo no wɔ fie. Madamfo no wɔ fie. Madamfo no wɔ fie. Where is the palace? Ahemfie no wɔ he? Ahemfie no wɔ he? Ahemfie no wɔ he? It is near the school. Ɛbɛn sukuu no. Ɛbɛn sukuu no. Ɛbɛn sukuu no. The palace is near the school. Ahemfie no bɛn sukuu no. Ahemfie no bɛn sukuu no. Ahemfie no bɛn sukuu no. Where is the soap? Semina no wɔ he? Semina no wɔ he? Semina no wɔ he? It is in the water. Ɛda nsuo no mu. Ɛda nsuo no mu. Ɛda nsuo no mu. The soap is in the water. Semina no da nsuo no mu.
Semina no da nsuo no mu. Semina no da nsuo no mu. Where is the pen? Twerɛdua no wɔ he? Twerɛdua no wɔ he? Twerɛdua no wɔ he? It is in the book. Ɛhyɛ nwoma no mu. Ɛhyɛ nwoma no mu. Ɛhyɛ nwoma no mu. The pen is in the book. Twerɛdua no hyɛ nwoma no mu. Twerɛdua no hyɛ nwoma no mu. Twerɛdua no hyɛ nwoma no mu. Where is the cat? Agyinamoa no wɔ he? Agyinamoa no wɔ he? Agyinamoa no wɔ he? He is under the chair. Ɔhyɛ akonnwa n'ase. Ɔhyɛ akonnwa n'ase. Ɔhyɛ akonnwa n'ase. The cat is under the chair. Agyinamoa no hyɛ akonnwa n'ase. Agyinamoa no hyɛ akonnwa n'ase. Agyinamoa no hyɛ akonnwa n'ase. Where is the tree? Dua no si he? Dua no si he? Dua no si he? It is between the two buildings. Esi adan mmienu no ntam. Esi adan mmienu no ntam. Esi adan mmienu no ntam. The tree is between the two buildings. Dua no si adan mmienu no ntam. Dua no si adan mmienu no ntam. Dua no si adan mmienu no ntam. Where is the baby? Abofra no wɔ he? Abofra no wɔ he? Abofra no wɔ he? He or she is with me. Ɔwɔ me nkyɛn. Ɔwɔ me nkyɛn. Ɔwɔ me nkyɛn. The baby is with me. Abofra no wɔ me nkyɛn. Abofra no wɔ me nkyɛn. Abofra no wɔ me nkyɛn. Where is the bottle? Toa no wɔ he? Toa no wɔ he? Toa no wɔ he? It is on the fridge. Esi fridge no so. Esi fridge no so. Esi fridge no so. The bottle is on the fridge. Toa no si fridge no so. Toa no si fridge no so. Toa no si fridge no so. Where is the yam? Bayerɛ no wɔ he? Bayerɛ no wɔ he? Bayerɛ no wɔ he? It is in the basket. Ɛda kɛntɛn no mu. Ɛda kɛntɛn no mu. Ɛda kɛntɛn no mu. The yam is in the basket. Bayerɛ no da kɛntɛn no mu. Bayerɛ no da kɛntɛn no mu. Bayerɛ no da kɛntɛn no mu. Where is the chicken?
Akụkọ no wɔ he? Akụkọ no wɔ he? Akụkọ no wɔ he? It is in its coop. Ɔhyɛ ne buom. Ɔhyɛ ne buom. Ɔhyɛ ne buom. The chicken is in its coop. Akụkọ no hyɛ ne buom. Akụkọ no hyɛ ne buom. Akụkọ no hyɛ ne buom. Where is the sack? Bɔtɔ no wɔ he? Bɔtɔ no wɔ he? Bɔtɔ no wɔ he? It is behind the big tree. Ɛda dua kɛseɛ n'akyi. Ɛda dua kɛseɛ n'akyi. Ɛda dua kɛseɛ n'akyi. The sack is behind the big tree. Bɔtɔ no da dua kɛseɛ n'akyi. Bɔtɔ no da dua kɛseɛ n'akyi. Bɔtɔ no da dua kɛseɛ n'akyi. Where is the basket? Kɛntɛn no wɔ he? Kɛntɛn no wɔ he? Kɛntɛn no wɔ he? It is over the chicken. Ebutu akụkọ no so. Ebutu akụkọ no so. Ebutu akụkọ no so. The basket is over the chicken. Kɛntɛn no butu akụkọ no so. Kɛntɛn no butu akụkọ no so. Kɛntɛn no butu akụkọ no so. Where is the ladder? Atwedeɛ no wɔ he? Atwedeɛ no wɔ he? Atwedeɛ no wɔ he? It is by the fence. Ɛtwereban no ho. Ɛtwereban no ho. Ɛtwereban no ho. The ladder is by the fence. Atwedeɛ no twere ban no ho. Atwedeɛ no twere ban no ho. Atwedeɛ no twere ban no ho.